oh yeah. Hey, and me to me sika me catch row. Me to me sika ha. We tell my coach this ha. Me keep yes say no why so do sabe come here. Me keep bia me mo agira o ase. Fam sika mama me catch row na fam sika mama. Prema me fam sika mama. Hwe, o ka so madumi ana. 3 months ni na obedi sika, o ka so madumi o. Fam sika mama. Hwe, fam sika mama. Fam sika mama. Me ka so match row me fam sika mama. Fam sika mama. Brother, fam sika mama ne ja do ya no ka so me akwa na. Fam sika mama. Me de fam sika mama. Ha. Hwe, mama ka cho me nya akwa ma o. O be dis ka so de koma mama. Na ka. Ha. Me nya akwa o. Oh. Ade ba sem. Peter. Bonne. Fam sika mama. We uncle bre wo pa anu boku si atafre no. Na nse na ma me wo kire ne kakra wasante mampo mo frɛ me. Me nua na namba nkyɛn na mbe su kire. Yesi yonko bi sini nua. Me be ka kire na agya pa 2 million di ma me. Na agya me de kɔma me ma. A wo da me ka sa ade no so me twe ma me twe ma. Ebi ni ho. Nya abotre ma mere pa me ba betwe ade na. Aye ka so. Odo ka. Eno anu no. Be ma. Ma me ko